na sumahene o meka menti a o se ahemfo mienu no ha nti ye de nana de kwa enyiye hwan ne ye si ne hene amamre ne amane kwan so amamre ene amane kwan so hwan ye de ne wura nkonwa danim hwan ne wo nkonwa a ye de ne to ewa ho prensa esa ho ne ye hwehwe na ono a o kasa asem no se obi si ono was the same problem ahensem ewo ni na konwa no ho ahensem problem ewo na konwa no nso wo de onya kwa na titim enti wo bisa na de ye pese ka no na enim se Dormaahene de ono no ye captain ewo ya ahensem we bisa say the interest ne say whether okay interest ne de media me hu se ebia opese o kika nipa no ebom na so no so eye se oye odaye nyina ya no bono ano media me madwen sa na sente sa de bembio na Dormaahene oni suma manhene ne ta aje kurachi se ba je konwa na de ama aje kunan enti ehu se Dormaahene oni suma manhene di sa adwuma no na so suma manhene so bra na nakuvu adoka se president akas obi bia de owa hemfie a semuna konwa ho ya Gazette no na wote se de Nsoatrehene tie pepepe na yenim senti a Dormaahene yade krata koye hina mfranfo de krata koye na oyi krata ne firimu yade yenim se Dormaahene krata ne firimu efi se ehemfo ngotwe a odi omudrika ne de omane ye nkono no Dormaahene ene house no Gazette om se sie kasai a omoye ehemfo ewo Nsoatrehene ha na senya omu no yi ya de ntine na na de entema nkobi ade ntire timbasa elite kasa Dormaahene on bro regional house of chief no omo ha Nsoatrehene no omunyai na Dormaahene ayebia eye esrese chai na fa wonua no Gazette no eko court seminar na eyeka na mobo kana wa na wofa regional house na efa anasa mobo amaje kunan ni ntia ye ka cha na Dormaahene se o share chi no o take side the first one e ma ye hu na second one o ye aprapra adwuman o san ko fresh aje kunan no e de ne kwa amanfo so e ko gina ho se on prapra yes raw and the Asanteman na regional house de munji obi asem ntare mani asesa asem ka man ye ntie ni mpani nsem da na nam so foto hu na sane na Dormaahene kuru kese Dormaahene kura na ni monyam dada na sa ne ma obetuma ma Dormaahene monyam abiase de na CD form beba mo ho e na fa ne ko e na enya na osi hine man Nsoatrehene e na Nsoatrehene form be present e himfo mienu fa ma ho e na wo hine bia so CD form eni ho oyin foforo bia CD form ni ho e kan odefo hine amfanfo nti so kasa asem wo kire ya na opesa wo kire sai Nsoatrehene nsem ya na igusua ye kan asem sebe ya yasem bidru omo ka bia yi de boa na enoma timi ekonkan de ma Nsoatrehene sanse eye sisi kese pa a enfo binom aka bom ewo bono ha na omudi Nsoatrehene na sebi odi aboa no tujam na se intru ya oda wonna nti ebe koso a na yakan asem na bibiso akabia boaye na sede medikan aka dada na we de me tume boase na ma chechire mi yi na atiefo atima atiase na omahu sede nipa binom afa kwanbo ne so esisi eye Nsoatrehene aje kran sabri nananom hemfo binom akotare na chia omo etupiano na odi maninya no ene ho asem ne ye kan ye dikan aka se aje kran onye obi a
oye this year ewo hina franfo akonwa ho onye this year wo hina franfo akonwa ho yenti a onye this year no ene se oye nana na akan emamu ha yewo nipa yewo this year to this year abusuamu a edikan o eye moja moja no eye enafam ni ye moja na ajafam susu eye sunsum na moja a eye abusua na se enafam no hone odiade ko enti se bi aduasa anwramanim ana se sleep na ya kan mamu ha na me kan na wi a kire bono asante achim ne de kika ho enti me ba be kire senti a agi kran oye nana ne nana ba a eye ne maame ana se ne nana o papa ne ye hene omo amo edi nachi a omo tupiano no Dormaahene ene Nsumahene omo di nachi se bi ka ho dia ne dan mo amini omo na no so ya dadade we be say I didn't know kasa nti a me kasa ne se omo ye bida apart from say omo ye bida no wo mesan aba ho omo ye bida bribi so ya omo beto she Berekum for so this kono be sane ye ha oni doma ene Nsumahene ene doma obia pese ope ehu bia no obehu na ye ka se abakosem enu asane babium a eye nokore pefe nti me enya ade a eye mo a na bri papam no se omo ye se opam hufo na wansane a obeto ne bama na ye gusua ye beya ye beka yansem no saa na ye wo hokura mpo no chen de bi madika kan na se omo nja ya yeso ye de ye gusua ye srese ye watwani mu a ye twen se omo di nana nkrata beko mi bi so ye na Nsumahene o meka menti a o se ahemfo mienu no ha nti ye de nana de kwa enyiyi hwane ye si ne hene amamre ne amane kwan so amamre ene amane kwan so hwane ye de ne wura nkonwa danim hwane wo nkonwa a ye de ne to ewa ho prensa esa hone ye hwehwe na ono a okasa asem no se obi si ono was the same problem ahensem ewo ni na konwa no ho ahensem problem ewo na konwa no nso wo de onya kwana tetim enti wo bisa na de ye pese ka no na enim se Dormaahene de ono no ye captain a odi animu Dormaahene oh my hinsem you ewo ya hinsem we be say the interest ne say whether okay interest ne de media me hu se bia opese o kika nipa no ebom na so no so eye se oye oda ye nyina ya no bono ano media me madwen sa na senti sa de be bio okay ne na we so go bibia person ka fatu jama man san whether ma achom se kakra de me ka ho o wasmo bisaye no na Dormaahene oni Nsumahene ne ta aje kurachi se ba je konwa na de ama aje kunan ase nkentene sa enka bra Mahema adi ye call house no ono Dormaahene na aka se dishi konkon de besi akonwa no so afi ko wie se wakotu 3-man committee so mo hwe na omo solve Nsoatre problem hema no akoko wuye o wu no wanka se obi anyina nanim ento adasem so o wie na to committee ni wie ya na Nsumahene abeka se ono de susu se yema aje kuran ento a hema akonwa anase nasem de ba house no so adenti wabra wonim se Nsumahene nim amamre eni amane a de ntlo kasa asem no wabra amamre ne amane enkire se aje kuran timi eta hema achi e wo sa kwan no so
if say je kuna emfiri hima busuam onye hima busuam panyini o si se Dormaahene kasa asem no na Dormaahene so oya House of Chiefs no chairman no Bono region chairman so no ono to focus wo ntima nka bibia wo sa asem no ho oya president e masa Bono region no ntima nka asem bia wo ho eti ehu se Dormaahene ono ne onne Dormaahene di sa adwuma no nanso wo Dormaahene so bra na nakuvu ado ka se president e ka se obi bia de owa hemfie a semo na konwa ho yan Gazette no na wo te se de Nsoatrehene tie pepepe na yenim senti a Dormaahene yade krata koye hina mfranfo de krata koye na oyi krata ne firi mu yade yenim se Dormaahene krata ne firi mu efi se ehemfo ngotwe a odo mu dika ne de ma ne yenkono no Dormaahene ene house no Gazette om se sie kasai a omoye ehemfo ewo Nsoatrehene ha na se nyom no yi ade ntine na na de entema nkobi krata nkono ngotweko ama ye ho adwuma na ba ko de entema nkobi ayo Dormaahene de Dormaahene de ndi ankobi Dormaahene ni signature so etintim saafo na oje betu mo no so ono ne endorse bansa na ode bebrew wow adinte timbasa elite kasa Dormaahene on bro regional House of Chief no omo ha Nsoatrehene no omunyai afa aje kunan no Nsoatrehene konya ontimi nibi ama ne nyeyie se ba Asantehemaa akonya no ho a aje kunan se yakase yesisi oma akonya no onya Asantehemaa se onya Asantehemaa se fo no bi nti ontimi man Nsoatrehene konya ho na se yedi ade so a yedi no akonya to a busua ayeba ase enya ba ma se yakase kusi asefo no eti aje kunan timi ma konya no ho ni kusi na o kan se dem ni di kan kan aye no kusi a odi kan ni firi nsasere so omunni akonya bia wo nkonya denim ho eduba bia na ase bi kyerema adwene kakra enti eye nhyese chinchin a bon afo hemfo nhyiamu anase bon afo for House of Chiefs no omo ne esese chinchin a omo Gazette na omo kase omo Gazette na omo Gazette na nti so omo kase omo ma obi an Gazette na se obi a da din bibia da din a sa tumi no ono ne wo sa right na anase sen da dai hu asano ne da nuatobre ya sama how pa na mintimi hu edu bibia na wanhwe ya na wo kokanse bia eni kwanse wo kakra na asama hu asem no ne ka ye meden pa se uni ahodin bia wo ye mamu ha unye obia ewo ha uye uda uman udoma uda uman utwem akọ na ye wo ha utwem akọ na ye wo ha na Dormaahene se ye nsem odi ohun be wurawuram chinchina opese o hai sa akwa no so enti eduba bia na anu eden na me pese wiase nyina hu se Nsoatrehene kunya eje kuna di bi enye yie onfin Nsoatrehene na oyebema ba sabi nkonya na gudam ho no ehyin motokora a ontafiri bi nti eje kuna nyi Nsoatrehene odi akonya no bi enye yie nti nananom omunnim a omuta na chi no ye pese mo hu se eje kuna oyebema ba bima ba so de enni ade e wo ya kaman mu ha nti eje kuna de akonya no bia enye yie media no waka no media for na wi enso ye da mo ase papa se ye to safre mu amobae ya media ne nana obo adom aje yawo eto so miensa ene se mu busa fa se ye ko Supreme Court no ya ye bae no ne akosia na niti a watwa mu nyina ne se regional house na Dormaahene da no
Omba sitting Nanso man fan na or therefore him and Frankfurt. Chieftaincy. Or man fan CD form no anchor National House for Gazette. You need reason to once and anchor. Sana appeals court in shed that so said Nelson 7 days. And I said the in court in 7 no. It took 5 days now for a case and the case for the now stop. And the time biano, Sahano Moye, Abutrica Supreme Court. The son a Pamoma, almost Sunday by ye. And your free Supreme Court to ban about 5 days. The Ete say, or Masana Quack file for a war. Appeals court, a Wukumasawa. Ntimenemo ka say case ni da so appeals court Kumasi omode ama 21st July ya che say Benade di animu ni na awotwe na che say ye be call appeals court Kumasi na me de da meka ewiase nye ye dia Onyankopon dia on na bo ni wiase na obo ye nipa e ba mu na yame de nema bi gugu ho ma ese ye ni so titiro pa de edi nkan ye odo pa na edi nkan e na afi wo hye ye nema bi se ye ni nokore sa nema me nu na me fa firi twero no ma ya na me gina so bire bia na me de kasa me ma me nokore empa me da na doso a me wo no so me ma do me wo ma me nua emfiri me muda na Dormaahene emfiti ase no ye nema bi wo ya hensem no ho a e ma Nsoatre nyina ne hemfo a ye wo nyina taage ne se wa take side nti enya me won de wo ye na Dormaahene no yo bi a oya man hina ne pani because no ye judge se no unu mu ni nkomo maako nti na ye ka odopa makoma mu na nka me odoma Dormaahene pa nanso wan kire do no wa man Nsoatrefo ahu do a owo ma ye na Dormaahene me kana de kakra bi nansa na mekam de be fira kire kakra na maba wo house ho a ebra konwa to ye pepepe eye nana Dwenimhene na o vice president at time original house the friend na bofo bene fresh Nsoatre mediation first one first second one no kire nana no nyina o mo minutes wo ho se na Dormaahene pa obetimi akọ o minutes a nana bofo bene sa abre no mediation of friends Nsoatrefo nyina e de kan ensam epiepie ho ye kan ni nyina kosi se nana bofo bene kan se yemfa akonwa no emma twabirifo na ohwe se de o maye wo mo routine na yiwo ahensam no ho a saabri no aduru twabirifo so enti yemfa akonwa no emma twabirifo nipa na ekwe nyina agitumu saabri no saaje ekwa ye kana se me no wo saa meeting no bi o ye firi saa meeting na se baaye no ni fieda aje ekwa ni kuromfo korasofo ni nyina kama ekọ twabirifo fikasiem a na saa tama busuapanfo na kwakọ murokuo mo kọ ne ho ekọ kan ase de o maka ni nyina no o mate o modan akonwa ne de twabirifo de nti o nyina betai twabirifo achi na o mode akonwa no e ba ne se na adani na nabofo bene mediation ye kosi ye no me ka sa nabofo bene no anim se asem no ane ka kire ye a nipa wo ho register so o mo twere bibi to ho ne eto so bio na Dormaahene me kai no wono so ba free mediation say last me kan wo masemu no na ne mediation no mu no wono ankasa eyiyi nananom bi ese so o mo to aba na asese bi wo mo appoint ohene na o mo koyi ohene na ye de ne besi so no na Dormaahene be kai a mi ameka sai no o ka biribi kirem na mti ase ye se
Say ye me na me Nsoatre ahensem no awie peye na aye nkoso na asomdwa aba mate na sem na waka no mafa me de be ye adwuma na Dormaahene me busa asasem yo mia na me no kasa na Dormaahene wan kasa wo san ka kire yen se akonwa na ye kwa akoyi no ye kohwema yibi no die betimi ayi obi afiri mu se wonni akonwa ne bi no gise moja na Dormaahene wo na aka yo me ka kire ho Nsoatrefo gise boja so won ka boja no ho de a ene de yi utotwene kora si an nakasa ye nana na adai Usama yen say yen kosi hene ne yemfa mekire June 30th 2021 nana 28 June isiye adai na edane madika na kansam bi bebre me pese meka foforo nana me ka wa wonsam ne binti na me ka we nana adai etie na aba na adehye kasa me menya dehye nti menka mogyasem na mu adehye kasa o maka mogyasem nti nana emse sabre wahu se onipa wodi na chi no anase enka wo ka bia ma no no adehye no na eka o na kunu yo modia o mo se onye boja na Dormaahene Dormaa konwa se de onye boja nana se kafro se enka onye hene kura na wo ye nana no bia wo a odine bi dia konwa sana kese wase no wo ye dehye nso so ewo Dormaa wo be hwese de onye boja ye de ne be dia konwa nana mo Chieftaincy Act na ka ni nyina kire unim ni nyina asena mi amete yi nana na adai na Dormaahene nana Nsoatrehene de aya me mpese meka nasem nana Dormaahene akonwa ha woni ho nana Nsoatrehene de o te se ya na adai eya ni bre ana eyetanhu mesre nana Dormaahene se baabi ya aduru no onyine nsa na nipa yebia obra ogitanase nana se ne wahu se be ma je kun aye bo ne din se onye dehye de a enyame na meka dehye ne se onye dehye de a na Dormaahene wa so na aka kire yen house wo se kope sa edesen no minisi no na sankenkan mu bio nana wadaroma na se wo kan sa asem no na se onye boja de ya nana ene wo hu so onye boja de besere se wo be man sam yi aba wiye ama odi mpa ekita wo no nana won sa asana kan enye wo ya wo yenti meka se bia dra me wo ma wo no meyi afiri me mu da bi me da so do na nti ese so ka se onua bi wa ha enti wo so onua pan ni bi wa ha nti wo so be do no na wado Nsoatrehene odefo hena mfamfo na mu nyina motena se hemfo na timapagya broma de broma akọ animu nana da no mediation so wo register records so a ye bo mpa ye wi ye bibibia wi ye no nana me ma time no be kọ na e wo so pepepe tema wo start open asem se yanka no ye di 3 hours 45 minutes inti misre nana Dormaahene sabe ya ye kan ina na Nsoatrehene de na asem ta no kura na onyanya kwan ma ho na Nsoma se wo ba ya wo betoye inti misre nana no sa na Nsoatrehene onyini nsa emfrim na mpanimfo se wo do na akoto kwadu a ne wajam ho na onim da ekombeba ahensama ye kan se no nana no wanim mahu bia di mfi aduanan na omoda so ka Nsoma wo de yeso da ho na se kafra o bi kura na ye de yetwa na ye de yetwa enya soro ho abi na ye ba na wo de yeso pagya na nantu bepam wo afiri bi ho wo musa akonwa nso so ede nti na wo ko ho yi na ade na mpese onua bi de ebedi ni de na hemfo nyina yi no kuro ni nyina ta na chie aden
mɛsra na dɔmaahene nana suma na wankyehene na ɔka ho ɔyɛ me so me yɔnko medɔ no paa mentan no na asɛm bi so ɔhu sɛ wode ɛwɔ mu na sɛ woanyɛ ne yie koraa no a wonkasa ho koraa na wode akora wo ho deɛ ama m ne dɔ no da so wɔ no mahu sɛ wakora no ho a menhu no koraa wɔ na nana suma deɛ nea ɔbɛka yɛ no nti na ma yɛma animguayɛ mesrɛ nananom obiara wɔnyɛ bogya yɛmfa ne nsi akonnwa so mɛsra na dɔmaahene sɛ ɛne nana suma sɛ mesrɛ deɛ aduru no adwobrɛ wo wɔn nyi wɔn nsa san sɛ na dɔmaa no a ɛna ka kyerɛ yɛn sɛ nea ɔnyɛ bogya yɛmfa ne nni adeɛ sɛ na ade hyɛ ato wɔn anum ton sɛ agye kura nyɛ bogya deɛ a nana nyi mu nsa ma ne nkɔ nana bɔfo bere ɛso ka kyerɛ yɛn ne mediation sɛ akonnwa no yɛ twabirifoɔ dea nananom so anyɛ mfomsoɔ wɔn anyɛ yi twabirifoɔ a na yɛde adeɛ no firi ɛnyɛ sɛ wankɔ hema ni ne nsa ne nneɛma ne bibia ne sika ne nneɛma ɛsɛ sɛ yɛde kɔ hema agye bia hema agye no yɛyi no yɛ a nananom ankɔfa bi amfiri baabi a ɔman mu no nananom peke bi firi na deɛ yɛyi no nso no ɔfata na ɔsɛ ne ho ni asɛm ne ho ni mfomsoɔ ne ho ni twaka na ɔsan yɛ twabiri ne gyehyeɛ na ɔsan yɛ dehye kronkron ɛwɔ Nsoatre nkonnwa asase so nti deɛ yɛwɔ kan ne sɛ nana dɔmaahene ayɛ bi a ɛyɛ yɛsrɛ sɛ gyae na fa wo nua no Gazette no ɛkɔ na yɛnkɔ kɔɔto sɛm nana ɛyɛ ka na mobɔ ka no koraa yɛka ne kɔɔto hɔ a si abɔ mo ka 5,000 koraa mani bɛbere san sɛ yɛ sika adɛn na ka no kɔ so ɛsa ɛyɛ ka hunu ka no waa na wɔfa regional house na ɛfa anaasɛ mobɔ ama agye kwan ne nti a yɛka kyerɛ na dɔmaahene sɛ ɔhyɛ akyire no oteki side the first one ɛma yɛhu yi ɛna second one ɔyɛ aprapra adwuma yi ɔsan kɔ frɛ saa agye kwan no ɛde ne kɔ amanfo so ɛkɔ gyina hɔ sɛ ɔmprapra nana ɛnneɛma a yɛhu no video nana wadaworo ma ani die kwan so nti no wankasa yɛ sandi bi brɛ wo sɛ hwɛ obi a woyɛ ne papa no ɛnyɛ ne yɛba a wobɛtwa ayɛ o wɔn nkurɔfoɔ no a wogyina wɔn hɔ no wɔyɛ ne twa wɔde bɛto social media wɔn ni sɛ woyɛ adepa ma wɔn ni makyire nsɛm sɛ nana ɛbɛpa ho ntoma nana dɔmaahene ɛne gu ase woda so de wɔn akyi nana sɛbi envelope a yɛde ma ne nyinaa bɔ mu ase nyinaa no ɛwɔ so ɛde bi brɛ wo ma ho yɛ nana adɛn na obi agu anim ase sɛ wo sante n'akyi yɛsrɛw ɛnde asɛm ma na regional house deɛ mongye obi asɛm ntare mo ani ase saa asɛm mo ka ma no yɛntie ne mpa ne nsɛm da sɛ bi wɔ so a monkyerɛ yɛ sɛ nti a mowɔ saa kwan sɛ moyɛ yɛdeɛ yɛnim yɛsɛ tete obi nim a obi kyerɛ woyɛ judge ɛna asan yɛ president wɔ regional house nti kyerɛ yɛ ɛnte saa deɛ ana me nsɛm a makan nanam srɛ fa to ho fo nasane na dɔmaa yɛ kuro kɛseɛ dɔmaa kura n'anim onyam dada na saa nneɛma obɛtuma ma dɔmaa anim onyam ahwe ase mesrɛ no bebree ɔntwe no ho the position as judge the position of a peace court judge the position as the president of the house Bono regional house the position as Dormaahene nana respect wo na judge saa nipa wo yakidi na what say so onye bojade a wodi na chi ye den nana wada roma eso sana chire media mafutu onie esan sɛ megye me ho di sɛ me yɛ kristoni mapa na me mfom mawurade nana me nsa so yɛ kristoni mapa sane efiri ho na ne yɛtene na yɛsɛ di akyire nyɛ de ɛntene ɛda mo ase na yɛsɛ das na wode wɔn nsɛm bisa kakra wadaroma ɛyɛ bɛ mi nsɛm de ke bisa de di kan wakyerɛ mu sɛ wode mu ne sɛ nana Dormaahene hyɛ papa yɛkyi ama wakyerɛ clean up exercise ne adeɛ kɔ so na ɛnim sɛ regional house ɛyɛ statutory body aban na de aba nti no ɛno nkyerɛ sɛ bia yɛ man na bɛda no a wotumi wɔ man foforɔ so what is the what dream na mebisa wohwɛ a ɛdeɛ na yɛ nana Dormaahene interest ankasa kyinkyini a papa ade hyɛ akyem sɛ wɔnyɛ de hyɛ ɛna ɔpɛ sɛ ɔne bɛdi akonnwa ɛwɔ Nsoatre ha sɛ wadaroma de metima kyerɛ wa ne sɛ nana Dormaahene na onim sɛ ɔnyɛ de hyɛ na bia nsɛm bi ɔkɔ keka kyerɛ nana Dormaahene sɛ ɔyɛ de hyɛ kronkron no na ɔno na hema yi no ɔno na yɛ dɛndɛn no sɛ nipa de timtwa nkontompo
ɛno nti na ma bi a na Dormaahene di n'akyi na ade hia betutuo de akyerɛ sɛ wɔnyɛ de sɛ de kyerɛ na ɔyɛ barima asini me di benkum akonnwan me mma enni benkum akonnwan bi enti me hu die nti a ana me nananom enni benkum akonnwan bi ɛyɛ me nua mma emma na ebedi bie na me de me ne me mma me wo mma 100 kora mo ni benkum na mo mma ni benkum akonnwan bi nti na Dormaahene no menim sɛ na wonim ɛno nti na mesrɛ no sɛ ɛna no kora bɛda di no ɔntwene nsa na ɔmfa n'animonyam na ɔmfa ntena de to so biem o kyerem sɛ mmerɛ bi atwam nananom yɛ a mowɔ ha sɛ bi Madaroma ɛne Ɔmanhene nkrataa yi na mo de kɔ National House Chieftaincy Regional House Chieftaincy Declaration Forms ɛkɔɔ yɛ ayɛ ɛba no nananom yɛ a na count deɛ ne agye ɔmo de atom so Ɔmanhene deɛ yɛanyɛ ntom ɛna ɔsa kyerɛ mu sɛ bi ɛnso na deɛ wɔ authenticate ɛnso authorize ahemfo yɛ a yɛgye ɔmo de atom no ne yɛ nana Ɔmanhene ɛna sa na ɛteɛ dabi hɔ no mfomso akra wɔ okay acting president na saa abrɛ no ɔtsan nananom yɛyɛ no yɛdeɛ saa na mmara no seɛ ɛnam sɛ na Ɔmanhene deɛ nya mmaa yɛ nti no na ɛwɔ sɛ acting president na ɛsan yɛdeɛ nti acting president na ɛsan yɛdeɛ ɔno aso na ɛbɛsan Ɔmanhene deɛ no ma yɛde akɔ nti saa na ɛteɛ na ɛbɛ ɔmo gye nanom nyinaa deɛ tum na ɔmo anyi Ɔmanhene deɛ antom no ɔmo kyerɛ mu deɛ nti a ebi a Ɔmanhene deɛ ɔmo anyi antom yeah kɔkɔ search okay na search a yɛkɔyɛ no kyerɛ sɛ wɔn say simple a yɛ wɔ so say there are two chiefs na yɛ sɛ Dormaahene no ɛsɛ yɛwɔ ahemfo mmienu saa bere Dormaahene na yɛ president Dormaahene na yɛ vice nti ohwɛ a nsusu yɛ baayɛ no ɛsɛ two chiefs ahemfo mmienu na ɛwɔ kuro no nanso mo aso na mo kyerɛ sɛ deɛ ne CD form bɛba mo hɔ ɛna fa ne kɔ ɛna ɛnyɛ wo na osi hene ma Nsoatrehene ɛna Nsoatrehene form bɛ present him hemfo mmienu fa ma wo ɛna ɔhene bi aso CD form ɛni hɔ ɔhene foforo bi CD form ni hɔ ɛka ɔdɛfo ɔhene amfanfo nti sɛ ɔka saa asɛm wo kyerɛ ya na ɔpɛ sɛ wo kyerɛ sɛ ɛno na yɛ mandamus no ɛde sɛn ɛne na nam so ma yɛkɔyɛ saa mandamus ayi no against Regional House nti ɔhema no kora de ɔyɛ interested party nti so owu a ɔno ne case yawu what has he said nti de yɛ a ɛba yɛ no sɛ two chiefs no sɛ ɛba bi ebusa sɛ ɔmɛkyerɛ ne mfuna ɛwɔ ɔyɛ two chiefs no ɔtumi akyerɛ mu deɛ nti ɔka sa ɔkyerɛ sɛ no na ɔhwɛ a yɛde wɔ court yɛ a ɛyɛ sɛ bi mpanimfo a yɛdi asɛm yi no ɛhwɛ mu sɛ mmara bi ani saa asɛm no ho nti yɛnkɔ Gazette nana that is the appeals court no so what has he said medical actually must say call high court no high court judge no can say yakwaje ruling no na kire say wanhu ye lawyer na establishing new CD form nti old one no de kire say asem wo so ama yen Gazette nti no wagina so enti yakwa appeals court ma yete ase say judge na yire fi no ho nyema nyina gu fa no so wan kokwe pa no mu ye enti new one no da so nti de enti na obetum aka sa enti ono ne de no o ma setting aside the ruling no and no ma reference sa abre ne se suma hinkro na wono ankasa na asem wono so sa time na nso e ko Gazette no ma reference bi o enye me na meka se sunya mahema na asem wono so mo ko Gazette no enti na mo share wo mo se o ma mo ndenso Mfa enkonka Gazette or therefore in amfanfo eno na yanti bi o mdi Supreme Court wa yansa nanti jambi o masande akwa appeals court nti ye ready o mbeka kire 21st so omo case wo amudi akwa appeals court na Gazette na won pese on betu ho na mo saa na ye de ya dwene ye na saa nso nete so obetu ho na mo a otwe ho manzo da bi ti omo ya madwen se omo mfa nkono no na mo mmara no wafale no nanso na sana holdu nti enye adwuma kwapem se yebetana ko biu ti sa na mmara ne te ye hwe omo na officially motimi na no maten konya mo wa motimi na Dormaahene atwe nkomo se
deɛ kɔ so yi ɔnka biribi nkyerɛ mu montene ɛma asɛm yɛ sɛ deɛ ntim ne nyɛ saa adeɛ no okay yɛni ho kwan kɔrɔ yɛ ne nyɛ okay ɔn hyɛ sɛ bi wo na ada region na no ɛna wo wa na wagye ntɔkwa no na wo ko nti ɛbɛyɛ dɛ no wasena siesie asɛm sɛ wateki nti side gye sɛ wɔteki side nti maka kyerɛ ma kyerɛ to ne ma bi bɛkyɛ to wɔteki side mpo twɛ ɔbɛyɛ clean up no ɔhene te kuro no na oni hɔ kora traditional council no yɛ dɛ ɛwɔ hɔ wate aseɛ saa nti ade nti na wo ma na wo ne wo traditional council no wa mbehu mehu nananoma dabi nti yɛ dɛ yɛ command krata yɛ ma yɛ lawyer draw no ne yɛ de ne pen drive no yɛ pen drive saa nkofo no video no ɔmo show yɛ no yɛ de yɛ de command no sɛ nti yɛ srɛ no Nsoatre deɛ yɛ pra yɛ kurom dada na otwam Nsoatre ho sɛ field go abɔnten what you say sir nti yɛ hia no because wa ka kyerɛ sɛ hemfo mienu na wa abreso wo si hene maaye na hemfo mienu na akɔhyia ba ko amanfo so na ɔyɛ amanfo so hene okay what you say sir ɛyɛ Nsoatre na nanom hona na ɔmote ansa na ɔmotu ba nti man hene na hwɛ hɔ na ɛbɛyɛ dɛ na wakɔ akɔsi hene hɔ ana wakɔsi obi hene hɔ na wo kora wotimi si hene man Nsoatre fo na wo na ayi hene man Nsoatre fo o mu Nsoatre traditional council no so man hene nim kora wo mu yɛ na nananom atwa asase ato hɔ sɛ mfie bebree yɛmu bebree kora wane ɛnwo wɔ na nananom de ato hɔ sɛ daakye biara sɛ abane nya nimdeɛ bi sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ airport ɔbɔno ha yɛ anaa ɔtrɛ no akyɛ mu a ɔmmɛfa no ɔmfa nyɛ nanam de ato hɔ de ama kwa yɛte sɛ president sɛ ɔba na wabɛhwɛ saa asase no deɛ na asase no yɛamfrɛ no Dormaahene agye agyina wabɛgyina hɔ akɔdɔ baabi sɛ ɛmfa mɛyɛ airport wo so wonim baabi a land ne koraa da yɛmfrɛ ananom ɛwɔ yɛamfrɛ yɛ mu biara wo so wonim baabi a land ne da sɛ Nsoatrefoɔ ne nim baabi asase ne da na ɔmatimi akyerɛ sɛ yɛnie yɛne yɛne civil aviation foɔ ne ɛdesanfoɔ nyinaa ayɛ a yɛakɔkyerɛ wɔn ne adeade ɔmo ba koraa no baabi yɛnyɛ nneɛma saa nti deɛ na apɛ sɛ wogye ne Nsoatre ho anaa airport no yɛmfa mmra Dɔmaa airport no yɛmfa mmra Dɔmaa Nsoatrefoɔ deɛ yɛwɔdɔ yɛyɛ Sunwan airport yɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛtrɛ Sunwan airport mu no Nsoatre maanwea adesan nɛteɛ no nyinaa wɔbɛtu Nsoatre na wɔde kɔfele airport no Sunwan deɛ no wow Nsoatre anwea nyinaa wɔtu firi ha nɛteɛ no nyinaa fele na yi na wɔde firi wɔtu nyinaa firi Nsoatre a site no da bɛtumi akyerɛ ɛnim sɛ yɛ Sunwan yɛnim sɛ yɛ Sunwan so yɛ Nsoatre enti yɛ sɛ yɛtimi yɛ dɛn ɛboa Nsoatrefoɔ sɛ ma muntu a sɛ mbɔkɔ akyiri nka ho ka bɛso nso yɛma wo mutu de yɛ na de na bi ba Nsoatre na ɛhaw yɛsi wine campus wɔ Dormaahene no te sɛ Nsoatre ne bi akasa ho sɛ wɔmpene wo so yɛ wine bɔ chairman sɛ wopɛ Nsoatre asɛm ana Nsoatre de campus no ɛbɛgya wo de ana hwɛ me yɛ nsɛm bebree wɔ no ho yɛn pɛ sɛ yɛbɛka ne nyinaa yɛsrɛ no sɛ de maka no ɔyɛ pani nti edu baabi yɛn pɛ sɛ yɛbɛpa ne ho ntoma bebree nanso mpanimfoɔ sɛ sakokora mfa sɛ ɔbɛta no so a wo so mfa sɛ ɔde aduru bɛtare so deɛ yɛka ne sɛ Nsoatrefoɔ se yɛpa ne kyɛw ɔnyini nsɛm firim na asɛm ɔkan na makae no nti yɛbaa house no sɛ bogya na yɛnhwɛ ɛmpeke bogya no so yɛkɔ peke wie a wo sɛ yɛmfa foforɔ na nanam ade hyɛ abɛkasa sɛ ɔnyɛ bogya ntimi nka ma wɔn na ɛsɛ ɔnyɛ bogya yɛkyekyere kuro na menka ho nti wɔsɛ sɛ ɔnyɛ bogya a meme yɛ ne sɛ ne ho an sɛ mekɔfrɛ ne sɛ kyenkyenkyena bɛdi menim sɛ na Dormaahene nso so no ɛnnɛ wahu sɛ ɔnyɛ bogya yi no ɔnni akyerɛ bio because ɔyɛ panyin obu no ho na onim mmara ɛna onim amammerɛ nti wɔno ade ɔka kyerɛ nti na mekae no da ɛyɛ saa mediation no nti deɛ ade hyeɛ ka ne sɛ agye kwan yɛ de hyeɛ odi akonnwa bi ɛnyɛ yie ɛnyɛ me nam kaeɛ nti na Dormaahene mɛsɛn sɛ wate wei no ɔtwene mfiri na asɛm no aberewa mfa no kuma nkɔto baabi ɛda na asomdwie mmra menim na Dormaahene paa menim ne ho ne bet ɔno onim but menim sɛ wɔno wɔte nɔkore wɔ yɛ ɛwɔ mu yɛ a ɔtwene ho because wakɔka asɛm akyerɛ nana ɔno deɛ na onim sɛ ɛyɛ papa na odi wakyi sɛ nnɛ wahu sɛ ɛnyɛ a ɔtwene ho saa na nipa bi ateɛ nti menim sɛ nana ɔbɛtwene ho na wɔfa n'animonyam na wɔma Dormaahene nso so afa n'animonyam na Bonoman nso so ayɛ dɛn afa n'animonyam yɛ mesɛm na Dormaahene no na ɛyɛ nokorɛ sɛ mmerɛ bi atwam ɛsɛ nanom ahemfo bi a wɔ ha nanom bi from the regional house of chiefs sɛ ka monte ase na montae
papa mo kana se mechi no me hene e no kresa Wada wada no kresa asenti na meka se enema bebre na asisie eno e ba ne sa no ma nipa na hu ba bi a wogina na nso ne nyina na meka ne se na nim se na Dormaahene na the frɛ anase bia se ene wona ye president okay enti se o frɛ house mpanifo en person ebo henfo din boko no mo do so in person ebo din esan so ma mpanifo anye ya na anye yi enti no mo frɛ adanse ye wo mo frɛ enti ebi nim tun ka se o man frɛ ye nim bebre ye nim nsɛm so sɛ de sitie nanso eno krɛ se o frɛ na wa ye panyi me se na nim sɛ o ye de hye and then na hu sɛ onye de hye nti de yɛsɛ na ne sɛ onyi ne nsɛm firi mu we finally wada Roma another argument and say mo se me na manfo binom mo kan say Nanahema ene yi hene wa kan me na Nanahema ekoyi papa no amoka na asem no Dormaahene na not nkunya mo na person ni se akunya so na no kyerɛ mu sɛ be obi a wonte ase bɛte ase wada Roma bisa wasɛ ne bi na me nsambre mu ana me bisa sɛ ensɛ bi amanfo binom mo ka o mountain sɛ o sɛbi papa ya kan asem yi ya mo kyerɛ sɛ onya dihye ayo Dormaahene ene ekoyi no na ɔmo kyerɛ sɛ akan me mu nso Dormaahene na wotumi sɛ abrewa na wotumi sɛ oyi dihye plante is abrewa yi ne dia kwan bia so wo so di akunya ana no ya no say okay yes na tie ye kan no am sa de hye no nsɛm pa edi kan pa no ɔmo keka nsɛm bibre fa ho na ne tie ne sɛ yes Ohema prerogative right wono ne nipa sɛ sɛ woyi ɔhene ba na ɔwɔ ne limit make us another Dormaahene na wonim Supreme Court justice both the book no nyina ewom about chieftaincy and the same picking of candidate ni ade enti ni nyina no mu no sɛ Ohema no what 3 chances. The chances is the divisional chiefs are from second makers. They have the right. Say ombechusu from the royal pool no blood group no normal peki obi atim the next year kunya so. Enti ono akwa we a ye kana asem yi no anase agi kwan ye kana asem no. About 6 times. Ohema ni yi 3 times ni wie. The 3 times o yi wie ye no na pinche kakra wo mu na mpɛ mo piki bi ne adenti ya ma ekodi security for na security di asem no court okay ya court no the court ka kire ne sɛ ɔmo srɛ nananom ene hema yensa anko ne anko en foforo na yempe bi na yemfa ne nsi akonya no so enti nananom so te ase ye ne lawyers te ase ma ye bai ye ba ye nso so no na abɛyɛ court sɛm nti ye sɛ ye nkrata asɛm sɛkyena bi sɛ anyam nam ka asa nti ye ne nyina nkrata asɛm e ma ne nyina so hema so respondo ne nyina osane ko yi sa candidate ba ko no agye kwan no for another 3 times na nam se ye ntim bio na nam bo famu a ye de yi odefo he nam famfo ya mamre ma no de ne si akonwa so sɛ de ade hye na ka no na eno na wokɔ saman e wo court sɛ ye bu court mmra so ampa ye ko gina court wanim court ka kire ye nse na sasanke ye ba court begye order ana permission yansa na ye den yatimi akosi ade yeso yesi enim court so ne o ka kire ne sɛ ye nkɔhwɛ na yensan ye ne foforo na yempe bi na yemfa ne nsi so nti ne enim sɛ ye koye wi a ye benya ne bia na ye de nasi so eno nti na ma ye de koye sa ade nti ye pa court kyɛw sɛ emra bi te sa ade a court na ma ye anye den ahunu nti e ba sa no ye jote adwam agito mu sɛ nokre de ya kan nyina wate nti mfomso de ye mfomso nti si afom a obo ye nka za ta omo sama nipa miensa eye continue jase na nkobia na omo sama e wo mo nti obi antu ya 2000 patasika mfama court no nti 6000 itua ne court dan mu ha na o ka se eye ohene na yesi ne de court ntimu ntu ohene no nti so omo wa asem bia omo mfa nkodan house ye wonte ne ho ase bia ne ye bai ya ba ye no ayi wo ma ne te se nsasra so fofi ho dede bi ko ha dan ya se
agye kwan omo de na kwasha wasa omo si ne hene se wate ase yesa na yesama e wo mo e court contempt ye contempt chi wo mo de omo court nti ye de omo court no wo mo lawyer yikwe otu fra kra na oba ne nkrata ne nyina ho ya danse o defend ya se de omo koye no enactment no man ye instrument na ba bi omo koye no na Blackstone ni ho bibia ni ho oni palace oni ahemfie nti ba bi omo koye na omo ye den na omo ye bibi te se rehearsal omo ye se be ya se da achen akonwa no se de mana obehu kwa na ye so de no fa so sa pepe na lawyer no ekede o defend ya yanso ye defend ya nya videos yeso ye den ye be proof to court no say bibi sa ye den ekoso enam so ti court ye say o ma ye ni amo ho sem se o kan say ne oho bia no fa court house uni ho kwan say okosi wo hene ti fa court house no wa man ye no court sentence wo mo we nye remind o e was so imprisonment 20 days each satam ni fa hene the only kingmaker o kan mo ho no ena sana hene ena akodi say ni fa hene sana hene na agye kran na nkasa agye kran kana sem ya okodam o sentence of 20 days imprisonment ndina meka cha na Dormaahene say we nyina wonim so obi da prison and fani ne akonya ne de na nye remind we ye prison Ode afiase ankasa. Afiase pa. Prison. No kwesi ni kwan. Eno kwesi ni kwan. 20 days na otwa 8 days. Ena omkofa lawyer foforo. Oma mfa lawyer yiko to biu. Na obeye review man so person okoye appeal. E wo ruling na judge ne ye no. Ena omo grant man. Besi sa Abutrica Wantiman ko yes appeal no. Ena ye nso ye nim se nuado nti se bi unu ya dia ko ye se odia etwa so ye nyanka ho asem kora ye jan wada prison se ye one day kora no a judge no twa no prison nti wadam 8 days prison enye se remand or ye in prison nti I disqualify no kora from senko obedi akonya ne bi aden anyhow be nti e bia na Dormaahene onim sa asem yi na ka ne say nipa na odi na chi no wada prison for 8 days yes sentence 20 days 8 days mo free prison by kwa na ba akọ na me fa ne kra nsie na ni guase aye agunu no menim de ye ba ya ni na hia na team yes okwa ni ogu da ne dan say ye dan ni fa hene no sokro oka ho no sokro na adwena aye mumuna sisi ya ono so okuruma ya agye kwan na aka ono nana nti adai nima bebre ni kan bebre wo no ho na ade hye na ka no mesrem na Dormaahene se esere no ontie di ade hye na ka no no ontie de nananom ye ka kire no sanse yankasa nananom kimeka se ho nyina na ye ko sa meeting oni ade hye nyina o se di oye boja ene yemfa akonwa no ma na okasa o meyire mfiye ntim srew esrew papi enne wati we ni nyina afiri ade hye ho bebre na so ye social media nana ye dan ya abonofo o so ye dan o ye bunu ni ye nyina ye fi ba bi nti abeka ha bia anya ba bi atante ya abonofo enti mesere ne se ye hwe kwa fa so a ye be pagya bono na ya ma bono so aye kra be hwe se de amanfo bi aye omo de no na chieftaincy dispute bono ha the door so chamber bia the whole Ghana the whole country bono de na door so adenti na aba ne sa enti na da me ka chem na se na Dormaahene o ye judge nti se wabade a na o ye president a sa aka na wotwe kura no a fasiyesi house no fasiyesi bono na bono ye dey emfa na tuma pamfra interest se munim de a obi a waso awo himfo ama o mabaye ha ene ye Asantehene akoka Asantehemaa se de na o de mam kura
na hu sha nanom mo nje no nti se twa so nka asem wo acha na wadaroma ache ya start ya de na mu somewhere 2022 2023 no mo ba on what about 20 ene bani se na bedu ba bi anu ne dia yenti ase ya yes ramansa so mo nka bi mai so obi bia o ka bi ewom on ka bi mai na nanom bono hemfofo ahemfo e wo bono mamum pagya won ho na wo mo ntena se nka wo mo nche se nyame die nti me mfa ho se bono man ni nyina nti wo ye hene kro ma se bio wani mo nyamba kɔ fam bia mu nti yem pagye ho na ye wo house ho de ye hu se bono ahensam na etete no mo mbeboa ama atwa na sebi imprediasa jadi oso pese kurumo no so otimbi nti se bono mo a o ye de ni so oso o ya bono ni bono ha me ni hu de na ko nwa ho odwo metima kaza na Dormaahene na bia na ko nwa no e ho odwo what you say sir me de me se ni panifo no ga ofo no bi so de tetene de kan de na nim se e ho odwo pese se de me nim se ne de ho odwo ba wo firi wa wo ba nyina ho odwo drobo honjo sa honjo Sampa so no mo sa akoka Sampa ne so mo ye Sampa duro guy na se wo hwe ya na se bi ya Gazette ni pa na wi a ga asem wo hefa bi nti so wo president wo ho na se de ya Gazette no wo se me mane ma ye ko ha me mane ma na so ma si na ba no pese wo kire sei enye wa na wo se no wanti tu eni de jetu ya ne to suma yinkuru jetu ya ne to bia de nso kwa no nyina jetu etu bia to badu no nyina wo sei ekra kwa ja ne ho ahwa nyina bibiteti ato nti bono no ye position ni sei Nsoatrehene so no mo sei na mai nti ade nti na mpanifo ya yimusa mo ntena se nhwe nsam siesie na bono mfa na ntuma panfira no ade na mo sanse no that is a question abi anti ne ho ase nti so ya bunu ne ese wusu se mpanifo edi ani no mo waye but what you say that anything am ye ni abra ye ka sai ade nti na bi ye kana no wato wo so yesisi wonua na wonti mun ka bi mu ano owuo yare anade ntia no obi kun wono de ongu wodi wo e de senti unu aka no kora ati otusi mekwa akoko no okun agede ayi se ne ekoso baabi okun agede ayi na okun na wo de wo beche ne bo se bi okonfo anoche a okom golden stool free so beto asase so no oyere wangu asebu amanfi Asanteman wangu nti oso bere ono otimpaja danswa wango nti bebre na sisi twrosemu Elijah Elisha Samson nom den obia yetete ye Abraham hwan obia wu ubewu de odi owo ni asama so mfonim oni Jesus Christ nachi obia bewu won sori bewu. Final question. Addition be say addition say ase kasa no omo ka bantama na omo sa ball menhia ti yemu say ade Nsoatrehene ene sebio Mr. Asante ewo kabomu bi na alliance bi na bibisa e kamobomu ana Wadaroma me de bema adehye no okay esen se me yadehye nti me nka adehye se okay de wo mu ne se ye ne wo mu ewo twaka okay na twaka no eye ayonkofa ye ne Asante wa ayonkofa na mi hu ade a betimi ayi sa ayonkofa na afiri ho efise eye tete na opokuwari opokuwa na obesi akọ ai Francis opokuwari the obi kan opokuwa otumfo opokuwari okatachi okatachi opokuwari obesi akọ eye German na okoye campaign bi ho eye abokofi na okọ wati say o yibi ho a okọ Jeffrey ni sabu oduru na Nsoatrehene wo ha na amu akromasa ti amakrom oduru ha no obisa ase na hwane de obetena
No say the boade na ne nananom wɔ ha. Te hɔ na ɔka say twi ɔte ne pompa ni. So nti ɔmo exchange pleasantries wie no. Na ɔyɛ ne sɛ ɔnkyerɛ ne kwan ma ne nkɔ abɔkɔfi hɔ. Okay. Na ɔkyerɛ ne kwan ma ne kɔ abɔkɔfi hɔ. Na oduru ha no, ɔsan ɔkɔ bae no. Ne ayɔnkofa no ɔno ankasa pokuare na establishes ayɔnkofa no sɛ ɔda nananase na efi ne kɔ sɛ onya asɛm bia a ɔmɛbɔ na ma ɔno nso so nya problem bia ɔbɛba bɛka kyerɛ no nti fanti sakra ɔba bɛbɔ nana Nsoatrehene ma ne mɛkɔboa no ɛwɔ fanti sa nti na wo bisa sa na tie na ɛno akyi no am say prempe ehimfo no boba ya ma prempe no bae ma chiri on chi prempe call Seychelles na omo de prempe call Seychelles no sa ayi ayonkofa no eto twa kakra but 1935 prempe the second bae no san shasi bio aha nti hene sabre no hena o sande shasi efi ho no na hena kwasi in 1935 no no omo ye na Asante Confederation Restoration. Until omo restore Francis Asante power dwindle ye no later on no omo abrofo no tiase ma obi say no abrofo no take over but omo ma kwan say Asante nkroto no omo na omo ene Asante wo ayokofa no ye nkoso a na omo entra ma na so ma na san kosai e wa Asante hina kosi out of sumienu o san kosai Asante after 1935 restoration of Asante Confederation tina obi sa sanete ne efri sa abre no so eba nyina so de ye no mo any problem bia aha ya yonkofa aha ehia mo bia e bo mama ne o mo so hia mo a se le medi kankan no fantisa ne Asantefo ne fantefo ekono ye omba betu safre even sagranti war kra ye koy sagranti war no ne ye koy ya sabre na doma nyina ne doma nyina esoma Asante Oh, okay. ne doma Berekum ne Chieftaincy nyina suma e nyina esoma Asante aha nti sa kun no mu no ne echirei Dormaahene be kan se ye ntiase na mayenko ayi Asante bio at ya ntiase Berekum ntiase dumase ntiase na no mo gina so mo betu share so ha se na me ka no nti na obi sa netie